Asante kotoko ukuma apembeba yo adehye mama Ghana ma adehye mechache obi bia ene anwumre ba bibia wo bia no me de hono mo chia de emaw ebia na wo America anase ba bia wo bia ebia wo Pakistan India menim tam abo ho enti me de hono mo chia de emaw odofo a wo hwe me eye Asanteman Europe TV ana wo ye de wo hwe no Mesro eni dim na hobrasem ba bibia wo bia wo huye bia na so hwe bia no share ye video yi maye se ebedru nyankopon hokra now adawroma na wa share amaye ne nyankopon so aye den otwedi ampo kwame no so aye den a share eye Asanteman Europe TV ensema enedwe ye den ye de bre amansan Mesro ko YouTube na ko Asanteman Europe TV na ko ye den e ko subscribe ye den emaye Serebe anytime bia no ye baso a obehu Dwumadie ye den ye de ba ene memreda ene adofo no nyina eje o mahome e wo fie tituru abrochirefo saamne su Ghana fo ebi na mayiase a omunam kwan so omo ye den omukofie ebi nso akwaduma a omunam kwan so omo ye den omukofie ye den Yakopon ase ese wa na wotwe akwa ba ye den ababeto ye asomdwem na yente asemboni bia odofo a hwe me ka hu se eye Asanteman Europe TV na ye den wo hwe no me se obitumanya na Facebook at the same time so obitumanya na ye YouTube ene Dwumadie de bre no ya to ni din se Sankofa Dwumadie na Sankofa Dwumadie no ya kyekere boa bi a ye de bre adofo efa Akan awade ho na wo twese ne no ye kan sem bebrebe mene nana oti Ekan eye Akan wade ekwan ye faso eje awade efri ena ene eja ho se bema uhu oba na pese opena anase opese wale na ekwan ya se de ofaso ye hwa abruchira se anase akonto munti no ama ya mamre bebrebe no ya to atwene nti obi hu obi a na opese wale na anse okohu ni sofo na ye hyira so enye Akanfo ya mamre na wotwe se na ye kansem bebrebe ekosi ba bia se obema uhu oba na opese wale na waye no ho ade awie no ese oba no ebetena wo nchen na waye den obeye aduane ma wo obehwe nkwampa obebo kukobi ko obi nkwan obo totobi nkwan se be ya wokoda na wo do safa ohina no si ya no hu se ye we ya Asantefo nkwan ye Akanfo ne de pade a je se wokoda ye den etimi wo chisent no ohu etie ne ye se beto ye nkomo no so ne na ya ba no enya me ne na otinko a ye ne ye hema baako a ye friend nana frima otuotuo free aye asuonyunu aye Dusseldorf Asanteman Royals ahema won that odaso fefe no momfa na otinso entoso mame na adofo hu no won ne obekyerekye Akan amamre no anase Akan ya wade na nana frima otuotuo enso so aye de akyerekye enoma bim enti odofo ye twa ye ho aba na yabetoa ye nkomo no so Yo wonderful yesama akwaba eba aye Asanteman Europe TV so se na wo hwe no me se ene ye ba be Dwumadie bia ye frɛ no Sankofa brofo na amafo bebe kan say go back and take sana dodo na aka no we Nigeria for brofo enti wonderful se na wo sifa ne bia no afa ne sa Sankofa Sankofa ne brofo din mesem ana matapo go ama mo amhwe me no na me hu ne ye Sankofa ne brofo din enti ene no ye kona na uti wona makoma na kwaba from Germany Dusseldorf sanso na Freeman so wo Germany Dusseldorf wasa na uti ye mo akwaba ba aye Asanteman Europe TV so yeah ade na we see abroad chira maba dem pom te se onya busu
Oh nana yadawroma Austrafo nyina ho ye e wa ase. I hope say German fo nyina so ho ye de. Otwedi ampon kwa mekutai one nana no madawroma ye ho ye papa. Nana na wontuma ya na wafree me wadawroma ni dem na ho brasemu edin be ne dantuma yi so. When the one say aye enye enshada nye tete wontuma aye na mafontuma ye de ye yi abeba so bia. Nti ba wa brechirefo yi bi. We de aye na mafo ahote yi kro. One say eyi no eyi no ye wo yi a esi wo ene ye wo ahote yi nso e wo ho. No ebra esi mo no ye be so na eyi hu dwumadi du so a ye be kasafa. Okay. Yo, ene me sanko nana frema otuotuo ho na yenkoma na kwaba emra Asanteman Europe TV so nana hima wadawroma ani de na ho brasem ye chia wo me jo so awra wadawroma jama brofo ho ye pache obia ho ye na bogus na umtwe pimpinis no wadawroma omo da ho twe pimpinis no wo Germany ho na sese de o masesa no mamu sese de you Ghana for say boga aye me sese o nyina enyinyiri ti no o mo hye ne normal okay ya da nyame ase na sana Germany esi koso Deutschland titru Düsseldorf Asanteman for omugo Asanteman Royals ladies sena omuhu esitie e wo honom yo de dikano me de enchia ebema adofo Asanteman Royals yempanyifo Mr. Ubri Yeboa ene na bedi achire Mr. Kodua afi mehene nana Samwa ene ekuo mpanyifo nyina secretary anti adjose wa ba akopɛ afi michia yetiefo nyina Asanteman Europe mpanyifo ene efiri nana moso ene mpanyifo obibia michia obibia chana nana ahema no this is of mpanyifo tiefo amutie michia obibia mikromufo asuenyufo so bia temene a wa wo krom ha wo Britain wo Europe ha Belgium ana say Italy bia se unyon Asanteman akua pa ho dwombi na say ye nyina no abusua ne aba bebo no ha yabusuafo bia enia enti obia na obetemene no da wo Canada kra ne kuo bi wo ye fa Asanteman ho a ye nyina ye mfa nkabomu no bia nkobi na entobwan kakra ye begegye no enso etimi de akoyinchi e de akwakoboa na se de ebe ya mamre ne yamane enso no yamane ye nananom so no ebehunu ti no me chiachia obia me kuofo Asanteman Royals for this do me chia obia ne Asanteman Europe kuo nyina me chia obia yo nana frema yeda wase se wachiacha ye Asantefo anase Akan fo mo wo abrochira se wadawroma ye program de wo baso anase Dwumadie di wo baso a ye bebisa wo ye kase nana frema ofiri he Ghana infa na ofiri ebe meet ba akopɛ na wachira wo nchi ama ye se be ya next time no adofo be hu se ye krom hema na se ye krom ni mpo ne ye hunu Facebook yi yo me dase me pamcho mi kuro me frɛ ho asuenwunu e wa Amansie West anase ben isansi bontekufu asuenwu me nana hema abrafiri a otosumi no na no ye beginenti no dodo anum se frɛ nana ya adonko na me kuro mo hene ene nana kyena kojai enti no me kuro mo fo nyina omunim me nana de emi se dodo na nim me enti no mechia me maame nso maame adubi keke mechia me nua na boache no aya mchia obibia yo nana hema frima yada wasese wetima kire ba bia wo free ayede amaye yo wodofo wa wo hwe bia no we ye Sankofa Dwumadie ene ye ba be hyase no sro se ba bia wo bia no se na maka no wa hye video na ayede amaye kama eni dim na ho brasem na ye kɔ ye panyino nana oti one nene odi be wura Akan amamrem anase Akan wade mu nsem so one betimi abayede abekyerekyere mu ente ne ma bedwafo mienu
nana woti ena nana frima a wo free asuo nwunu enti nana woti de yenim se wo free nana woti wadawro ma okro no kra din de se asromaso just asromaso kwanta ne na sefo wo pebo nredi a wo hu nana wo pe kente papa wo hu nana woti dia asromaso de kente ena mo ye de wo ni bo nrefro nyina ye de ebom nana woti ene wadawro ma na wo twe se ne no yewura wade mu nsem ekuduru ba bi se bema ekoye oba ho ade wi a be oba ne ba firi anase oba ne ye aduane ade bre eye ni kunu ene ede ena yensan wuro anase ede na ode ma aye asanteman Europe adehye anase asanteman fu nyina omo ewiase amansan nyina yo DJ Sam edase pa na ne omu ne se ye na nanom gya yade amamra nanom ede ma ye na ya amamra na di mu yi pa nanso no yatoto ye ho ase ya dane te se kwantimpo mu sa homa ye ne na ye pe na kwantufo eto ya donko ama ye agapade nanom di gya ye no ahyase a efri ye nsa kakra nanso eduru mre bi a se wo so ansuo na wo so ansa na hunu de mu duru me bi a wo se ye de amamra ewiewia no ho be fraye de mu no ye de toto ye de no ho ne hunu se we eneye anase we eneye ohia ka amamra na otwe ne ye kasafa se sikasem mu no akanfo oba ho ade ayo ewo fam asakwa akanfo awade no ewo fam kura enya wade a anase nye amamra ye sesika bebre ewo ya wade mu sanse so onya ware a ne edi wani mu no edoso wo ba be ware oba ebeka ho akwahomabo suku kuromu ntade hyemu nkwara eba be yare ni nyina no eye be ma no wasede oba no de wo be ma na wo bra no na wo bo awo enti be ma bia ogyan na sede gu oba so obia no na onuru senia owade enti ne edi ani mu no doso enti be bia no ye na nanom dwene nipa ho enti omo dwene se ewo se eka ewo awade mu no eye kakra bi enti ye oba ho ade wi ye no ne aka chense be ma no betu no boto mayisika na odi amoba no aduane no akamem ye fa na aduane kese odi akwa be ma no pempi no ya na takokusi be ma no maame so na be ma no so maame no wafa nyowa otwetwa nuane na gum kakra na busuafo no a omo busua na twetwa de akwa efie bia mobia edisi aduane no bi nti busuafo nyina di wie ne kamfo se oba no ne nsa no ebo aduane no ekoyi a afeni akoma to ye yem se ababa no oba beka ye ba no ho no obetima hwe ye ba no ama ye papa yesa kama no ba besi so se ade a fe na dwamammo no akamemmo no ye ntai motin esan se adwamammo no entai ni ho onta ante dwamammo enne se nye amamre bi efri baabi abefrefra ye de anka dwamammo no onta ante san se na nanom de no omota ka ene wi akere eno pa ho a esan se ye ntia ne ye ntia dwamammo ene se anka ne no na ye na nanom esum suman na odo nko ru suman sum a sa suman sum no eno na Christopher fe ne sa abosom sum no ti ono na nanom fe ne suman odo nko ko ru mu a suman wan kasa no ebo ho ban de edi kan de toso mi no etenetene suman no ufum no a omfa nchew enu nti no sa ufum na kokoni yonko be ma eyere eto abasako mu a suman no omfa ho nchew nti na nanom ennim ni nyina nti no omtwe omo firi sa na ema no na mmom no na ya mamra no makwan se be ma timi ware boro baako ekwan ne ye fa so a ye ware no ene ye beka safa ho maako na du be mi so na magya ma na frema no so ache na dwene ye aka man mu no ye obibi a efa nsem pena wade eno no wo ho afi ye wo kuna wade enso ye wo kuna wade enso so e wo ho afi ye wo nkomia wade eno so e wo ho ene wo mfena wade eno so e wo ho ena afi ye sa so wo ayete enso wo ho baabi kura mpo no ye sa so wo kanchema enso awade enso e wo ho enti yenhwe ne yemfa ntoto na edi ho ye di kan no enfato ho ntoto ho ye de be ye ne se anka ne na ye nananom e war boro baako no na sujafo ma enno so e wo ekuromu
nti na ne di akọkọba te se oba ware oba no na ye nti bi da kora se na nye na amafo emere so na we ya asori ya kan ye ni ma de krompo esan se be ma no wo no we no be se miensa na se nan e ba se na no yonko be ma akọkọba dabu enye dwuma e ma no so meka se wo bia wokunu e na ofiri wokunu achi akọfa be ma foforo nso so a suma no a wo hyena se on fa ho nchew nti ba ne se nti na wako free wokunu achi se me ne me yonko ba akọkọba dabu enye adwuma sa na mu nkwane na mefa so a na enu ntie ma etimi ware dodo no eno na mabobodin no eno so na eboa ye pa ye behwe kwane na efa so boa yen nti ansa na no mema na na frema kwan na ono so wabam kakra wadawroma ansa na mema na frema abam no obitimi asasisi ene Dwumadie anasa nsema ye ba beka so no ye ba beka ho asem no obitimi asasisi bim wo ka kanchima wade enkunya wade wadawroma asasisi bim mame na adofo ehu ene asema ye ka asiwa afi kuna wade ana nkunya wade emfana wade okay ene yo ayete yo odofo ahwe me we ye Asanteman Europe TV Dwumadie atu ndin se Sankofa no ya chichire buo bi ene ye de bre aye amansan amaye hu Akan awade etrin nsem no o se Akan awade ene da so no nti ye kọ na yakọ na frema honom na yakọ akobisa nse ye kase asiwa awade a ase enese na frema wadawroma se wotime nka ewo ye Düsseldorf Germany a se ye kase obi asiwa a opese wale na wadawroma ase enese obitimi achirichimu amaye yo kwame asiwa awade no ise obi awo ne baba ya ebi abaya na di bese efiri bia emfie bese ebi a ensia nwotwe eho kono na obi o hu akola na akola na oye na meyire na ya wo foforo no kora no akola na ho ofe no oye no meyire ti akola ni mumia kakra no toko bese mfie bese duo no o se akola yi wanyini enti no ahya ase ekone maame ene ne papa wo se akola no usa no na meyire no usa nyina so timi ekoche akola na de enti no se o meyire se de mewale no enti bia se school no okwa o se mehwe no school ama na wie so onko school so a otimi kura emo maame muska me bia omo ede ma na fibia no du se tete ho ne de na fan se ye bedi bronya na kokobre e na mpanyufo bia se kura se no omo wa otini kokobre no na akoma abusuani skase bia amonye na mfanto entoma anase bibi na mfama no sa abo na ko homa o se mewale no enti obeya akura ne sa kopimpe obenyini se di obetimi age na ware sa na asiwa no etie na ebu o nso akura ni nyina se de papa ne si pa na asem nye so obehia ne na oni ni nhia na o se de akura no so be se papa we de woye tambia wo meniska na maame mo so ge enti du o ha na akura no no so na ni je enipa no ho ti aduru se ye bechima no na enipa kro no na diska beba tete ho no na ye grobra enti no se ebia wo se ye bo na somu a asomu na ye bobo no na bia enipa kro no omo ahosiesie no enya nuru so se ye bo aboa ye ho no enti ebedi ka abo wasom ti ye bo na somu wie na afi no nyame ya adom ta ahoboa ni nyina ba se busuafo apreso no afi na ne ye bechima no ti ye chima ni wie a afi na nipa no oba be wale no ese na si wayere no enti se ekoba se oba no nso so wompene so a eno so timi ebo busuafo na mane esi bia papa no wanyini seneme enti bia mani nyene ho enti asiwa no efi sa amre na no se ase akra na ekonanim kakra no
na nipa no obetete ne kakra se school na okọ nso a obeboa na hwe no amana ko school na wie eto ko school ni wie a na afi no ena no nso okọ akoye no ho ade awale no bacho sa na asiwa no empanyufo aka ama mate yo nana frema ye de wasene won kiremu odofo ahwe ye we ye Asantuma Europe TV odofo misro ani dim na ho brasem share video no my na like your page no ye Facebook at the same time no asa akoye YouTube na akọ subscribe aye de ama Asantuma Europe TV ye kona na oti honom ni akobisan se asiwa wade no ehun susanso bi wo so no mi bi wo so ye kase no me a ebia no obi ohwe me no na twi no emu odema no se ebia case bi wo se obi a promise obi se bi obewale na oti wadawroma obi se obi asiwa ensusanso be na wo so yo adia minim ne se bema bi si oba asiwa na dwi nyina wo so se onyini a obeware no sabre make sense so bema na wo si asiwa no so no onye sujani o owayere mpempie no mema no asika wo mu se mo no ntaisi asiwa nti oyere na se so oba ware oba wo ya mo beto so mienu ana ase nyensa kra nti bi ono mo akra no benyini no na ohwe a na pene na nyini sene no dodo one na mo bia ompe pene no ohwe opene na ho de na ekofem dodo enu nti no ontimi ene no emmobra emumu eba na sa no a efie bi ho no mo a yetimi de to opene nim se opene ubesi ye ba na siwa onyini ye no na dwena asesa nti eni die mu ano ekwan ben na ebefa so obi ono obeka sesa na te de ka ma boro ho nyina no mo sesa na mo fama de ma me obi ono so obeka se me de manya atu anamo no amo agye no ekwan bia so no oba no anam hia no nti se ba se oba no ampene so a e ma no otimi de no fa baabi ade a oye a wo be kire wo pa ne se obetimi ade wa fa baabi bema bia wono obehie bia no bema no ho bedwojo eye dwuma pa ana se obra no na me patro dina so mam se me fan se wo mfie dudu e wanyan na wo hu me fan se wo yonko awe ne baba na wo wasi na siwa na wahwe na koduru school wahwe na koduru mpempeso bia wanya mfie du nwotwe a waso time se wo wale no na ukọ na ababa wan se wanyine sene nti no onwale wa na mpanifo no kasa se bia ka wabo no hunya no sese na yetwa ma wo na wo se stay na baabi a wugina na wugina wutimi fa baabi eye bibi eto oba no sese na be ma bi aba no ho a be ma nsole eno wasa na America no isan se ohun se edu mebi ya na wofo no bi yamfom so se akwara no sha na se wopene ma obi animfie kwa animu pa eba be si na siwa akwara no na wo ha no enye sika kakra no de be ma no eno na ekire se ohwe abofra no nti se sa nipa na mamu akwa mu anka akwara no nka mo hwe no ana empeni yese yankokoku bi ku na wansi na di kuru nti bra openi no ma mo akwa mu no abawa no ye mo ba nti mo ankasa no monyinu nti mo na so se mo behwe no nti mo pa mo nka nkyere opene se wo de nya abotere onyini na se ne ne jo ho a eno de ye ni ho asem bi eka na emum se ubu ani gu so na sika ode bere wo no eye ode dodo na setem bia no ebe bia no sika no ode ba no na mo ni de akire a na che se mo apene so nti se mo nya apene so de a ono so no ode ahya na dwenu mu se oba benya ababawa yen emema no se wonyi du mpempen so bi a bebia no na wani di maba wachi ahode no ni ho no mo why to say or the saying okay what is semina ho enso eye ofe entire bia no say baba di wachi a wope ena baba no so wanyi ne sene no anka ne no say oba enya mfie du no mu a te say de nana frema eken yetimi eye ne yetimi egro no bra entire fa say obi a wadi mfinhia dusia na ukosi akwada ana ukọ ware abayo wadi mfie du no ohun se nkoyi papa nanso obi a netim wode no obeka cho se me de eba no anam hia no eba na sa no a odum befa baabi ama suman bi akwakodi akwada na chi nti be ma bi obekọ no hu bia be ma na ho timadwodo okay
Yo me da se yanko na frema wada roma ni di na umbrasim se in case panyimu bi esi ababa obi anase abofra esi wa eya bro anase nya bro eno de abusua no akra bi wo ho a wonyina ono usa eti se meme ya obu ho abema bi wo ho a onwale ni tipen wope oba wanyi sene no ena ma ne nso bebre ne nso mpe omu tipen obu ho hwese enipa no wa adwumaye na wo adwumade bi se di obetiman ahwe no de a obewale no ena ma yi nso no se de empanyifo yi bi nso penkola saa ta de me mate no saa ne ma no nso ti ena obi nso pe ne yonku tipen enti akora bi wo ho a ebi ase de nipa no na dwumaye mu ene na brabo mu sitie no osakra otim ka so open ena obi wo ho nso a wo de ne ma no otim ka so ompe ema obi kra na kra wo mu no otimi dwane kra ya won kra na maame na akope ba bi atra na bi kra ye hwehwe no obi a ne wale ebasa na sepanyi na wosi eye abofra no siwa no me kire se eye abro anase nya abro se na ma kire mu abro de nya abro se ne wo ba no na sepanyi no se se de na ti kan ya se obi a mesi na siwa enka wo ba no wo behwe no endi no wo hwe se nipa ne se ne ositi obi wo no hwe nipa no se sabi ni nsɛm yɛ no nko a de ɔde na no beto ne ba so a ɔde ne be ma no obo ɔ so a ɔmpene edu gigi ne sika didi a ɔso otimi no ɔba ne kasa na uhu sɛ ade no wogi obi sika no ɔno nso asɛ ɔno nso ɔhwɛ bibi mukna sɛ de obenya mfaso afiri so enti onye sɛ bia wagye oba ne sɛ wɔhwɛ no na ama wo enti no so ofi sɛ wuntimi emfa oba ne ma no de ekwogi ni sika ngwogwo na anoba se me de me ba ebe ma enti eno de eba saa no de a awofo no eduru me bi a eno awofo no na o se wo modwene ho enti ene kura de enkuro maako na mfi se o mama mre mu no o mo da so siesiwa ne de nkoyi bi asa yo nana frema ye do ase yo adeshema magana madeshe titru aye asantefo amwo Europe asante man Europe asantefo mechache obibia titru ye nananom omuti nkunya tuntum so anase omuti omunkunya papa so asante man Europe ahemfo ene ahema mechache obibia krobia wosu bia no mechiaw enchewe nkoma aye miamehema nana amajewa wasra hema ya chiaw be bia wo bia odofo ahwe me mesro we ye Sankofa Dwumadie na ye de ocean Sankofa Dwumadie na ye de ocean ye beko ye kase kunawade ene se kunawade se na ositi ase esifa ye mre ni swa enti ye de no ma bi beto honum se opeso ofre na ubisa aye akan awade bi nwi ho sem na wonte ase a odofo ye de no ma ne beto emra ye kɔ aye kunawade ho sem no question bia pese obi se bia na asem bia pese obi se bia no number ne da no obetumi afre so wo Europe ha obetumi afre straight number and as direct call so open so obetumi afre eye WhatsApp ye be peke o na question bia wo bia no obetumi ede abisa efa aye akan awade ho ena obetumi so atro ato no ye free bi comment obetumi atro ato na so wo question bi bisa no so ye betumi ayede eyi ano ama me hema bi o Switzerland ya but ni din no me pese me bo brofudi na ode wa ha no me se o nkunyadin bi me bu ohema yin ti me pese me bo edin na ode ha si me se no ontro no nkunyadin ni ma na me mo eno watro comment bebrebe wa ha wa se nana frema mo ne kasa asanteman Europe piaw Mr. Ontro ni nkunyadin ni ma na hema din no ma me eno no hia me se brofudi no eno no bi na ka homa ye Dwumadie na ya tun disi Sankofa no ehu hia no because ye na na mutu yedi no se wo de kwame wusu wo de kwame afra wo de abna bema wo de abra bema wa da se azekedu enya akanfo din azekedu enya akanfo din azekedu wo Hamburg me chiaw wo ka communication media and communication for no wo ka ho nana woti wadawroma yanko
you can be say kunawade anything. You can say kunawade a debate. Yo, kunawade and say, oh, say, there may be a sister or on any and a bobra. Now, Odoman come over when him said the instant temple no send a water and else what or Tama Brinya Dan Brigui. Utimiba wa dear the Munebi of Abe Fabe Manco. And Pempino, so Befa Bemanqua, and Nam sending our barn modern more. A wobusian and Nelson will see the bois Nukun at Tintino. A busiano Beman free mono Omushia, a margin say. Omon person be ja Obanama Obanaco into Oman Casabe Warren. A banner sanwa, dear Obedi Beamana diano. Itimano Waresa Obano. Say, Uncle Sampoa, a beer of far, Woofy and sono, or no so itimi Emano, a warro Obano. Ninian say, Ya perso Obano, a worry, and also a cat a busianum. A banasano and Quadano, a yenu penny noir, or calling some enchiri, and no Obano, a woyano. Busiana Yajeti, a muscle, a champadano prepared to say the union at Yassi. A banasano, Obano, a Japadia bin Obano Nukun, a ya. Send a young Pam Obano financing unity in Tino. Japadia no ye, send or betting a press with Dintino. Yamanaka, a busianum. We are ye can say, Yawarano almost anwa, and you won Yampu and your warano, anyone a beda. Buono moi, a yamamere, Yadiano Tonoso. Nemo, ye bona kwa mani e hwe no no, ne bi wote abusuan fie ho. Ya ibetima man dan a obedam, one ne manyina so mbedwo won sene a nka won papa no ti ase na se ni kunu ti ase a omo ebeto wo no sa pepepe na abusuan pese yeye. Obu anso so a ne obedi ade no opa obeware no. Obetimi ware ene oba nkora ewo eka madada no ana ninu apani no ene oba no ewo no. Eba na sa no ye kan kwada nyina bom. A show woman yina pepe. Nti eno ene fense kuna wade se wukuna wuo na ye nya wokwan amoankro na busuano e san aware wo na waka abusuano mu nti eno ene fense kuna wade yo nano uti yada wase no nkyerem dada kwame wode ohimani din Abraham wase ye frɛ no nana adroa cha wode akwan oyi akwan madawroma oyi akwan nana adrocha oyi akwan chese asatman Europe TV ni beba no ye na himan ni yi akwan no ye den ema ye ansa na asatman Europe TV ye den baso enti nana adrocha Switzerland ye chiao ye do asese obiye ekwan no ye den ama ye because always be anase any emre bia beba TV isu bia no woni nipa wodi kan ede wonsom wo tro bibie de ebeto ho ema ye nana hima koso ana ye de eye ne sa ye de ema ye odofo ahwe me we ya Sankofa Europe TV ena ye de guso ye de wo hwe no Dwumadie atim din se Sankofa Dwumadie Sankofa Europe TV no se wo bese wo ton bibi wo so a wadawroma ye de number ne beto obitumi afre na wa ye de woni ye didi nkomo se wo ton abrocha ye hwe adodo na tontoma ohun meba wa bruchire ebiebie African shop obie ba obi nso botire ni nyina no obetumi de afre number ye da hoi na ya ye advertise de amma kama anase ya bo Dwumadie na we de wudwadie no ho ye de ehu dede ye de amma unti number ne da ho se be ya Sankofa Europe ebetumi ehu bia enoma se na meton ntoma bi se na meton se be Sankofa Europe bodwa bia yetumi aba ho no ma ye de abeto ntoma aye de afiri ho yekọ nana frima honum na yakọ akobisa se kunwa wade no se mepacho se nke se oba no empese obewale a mepacho otimi ete no ho anase otimi je no ho firi se bia ebia enipa obedi mi kunu adie mani nye no ho anase ono sonso no se abusuafo otimi hye nana wadawroma the minimum say, and penny di kind, a drip that many flima, caneno, na a year no yan to hot ten, a beer, a cha, be a bosomemi and sabusumi, and the yan ye na, a bushiaba bo, Okranina, con massa, copim say, ye bessie, bemana, ye bay and a ye no na ye buka. Ewia na abusuafo otena se no
ɛhɔ na yɛde bɛto ɔbaa na busuafoɔ anim sɛ bia ɔbaa yi ebi a yɛpɛ sɛ yɛwale no ebi a sɛdeɛ wɔne abusua no esi tena fɛfɛɛfɛ asomdwie mu no enti no yɛma ne nkɔ yɛwale no ebi a deɛ odi adeɛ no ɛno yɛhwɛ sɛnea ɔbaa no ne mfie a wɔnya so sɛ bi a ɔyɛ aketeesi a yɛbɛpɛ bi a obi a odi adeɛ no so onyini kɛse a anaasɛ sɛ wanyini koraa na yɛde tu n'anim a wɔpɛ a otumi ɛka so ɔbɛwale wɔmpɛ nso a wɔn ho kwan sɛ ɔbɛsrɛ abusuafoɔ sɛ wedeɛ madawroma mentimi ɛna otumi srɛ ɛma yɛtumi de ne tiri kyɛn Enti eba saa na wonto mmra anase amamre kwan so no okay timi aka sɛ ebi a ontimi na emom no sɛ de ɔne abusua ne te no no mbɛtena fɛfɛɛfɛ sɛ de ɛnyɛ nhyɛ kyenkyene sɛ ɛwɔ sɛ yɛfa ɛwɔ wɔwale ne kunu no ɛwɔ fa anaasɛ ne nua anaasɛ ɛyi no ɛno deɛ ɛnyɛ nhyɛ na emom no sɛ abusua no ɛne ne ka no wɔte ase ɛde a yɛtumi wale no okay. Yo, nana frima yɛdawase ne onkyirikyiri mu fa kunawade mu senkese bia ɔhene bi anasa ɔdehye bi wu a na ogya no yere wɔ ha de oba bi di ade no wɔse ebia ɛsɛ ɔbaa no me wale no yɛse bia wie yɛ me kunya yere anasa sei yɛdawase na ɔdɔfo a hwɛ me mesrɛ sɛ wo Europe ha na sɛ baabi ewiase amansa nyina baabi a wo bia no Asantema Europe TV na oyede uguso ayede ohwe no Dwumadie ato ne din Sankofa Dwumadie na mepacho so wo Europe atitu Europe for no nkrokro na mo so no se wo pese wo ye den obedon Asantema Europe TV na anase Asantema Europe na utimi eden ehwe number bi eda honom na oyede wafre ebia wo pese mote Asantema ekuo ye abuchira se wo Germany se wo Germany for do mu doso Germany for doso pa wo ye wo Germany for Hamburg Berlin chese nkronkron doso ebia kura mo wo so amoye de monte Asantema ku bia no se wo pese moti bi na mo hia mo bia number ne da ho no yebetimi aboa mo amoma tibi anase se mo tibi na mo pese mo be join Asantema ku na enya ka hu bom ne yes asantefo a ani dem na ho brasem number no ene da ho no obetimi ayede afre momfa number na amafo be frɛ atoso no ama me ma wose na odofo bi frɛ na make sentiment me ampeke no mesra odofo no frɛ no obetimi asa ayede afre ebia na nsem bi bisa na oti wadawroma abra obi afre simu ide yenko ye kase bibi di kwanchema me kase da sibre jamna nana gyinaso ma no obi afre ma meti na no asem hello. Hello? Yeah. Hello? Yeah, hello. Yeah. Yeah, your friend Nana Kwabena Uzu. Nana Kwabena Uzu, mpacho kase friend. Make us a Finland. Finland for you now where there. Okay, me pacho ekwandas from Asantema Europe TV na ugusa ahwe no Dwumadie ato ne din se Sankofa etre du the actual ho ne say Akan awade asema na beso bisa yempanyifo yi anase de be na kire wadwen so edi kan no meko mabaso e we mo pa mu die nteto na mo tete no papa ye hwe ni isunya ni mapaso wo na masem bisa ne se efe bibi empena ware na empena ware no bisa sere na wotia kenten wit machetem kaka ma ye nia empena ware ye den na susue be da empena ware ne aware pa no susue be da ntem ena etosu bi so no mate se enka tete no se o fa bakra utimi ware no na sa ware no so ye fe ne se na ho so se ne se na kwa be ne paso asa ware no itimi ma ne basa yo ubejina so na watie anu muaye na so de beto so na wama wo ehu muaye beto so na matie okay ene ye da wase na no oti we de wadanroma odofo frɛ no wase ye ka se empran wade a ase ne se ena
se ka so bi ware no ofaba enho so no adawroma yetiw ma menya no mfimfiri eto na efemra ni mu se enya nkane no mpo ene nyina no sa wofa ba awade no ewo ho o se ade a na ye nananom adwene esiso ne se awade eka busua bom enu ntina akame mo no yɛnhwɛ ma awade mu ntete basabasa no ntuhwɛ awade bia ye ware wo amamere kwan so a saa awade no enta mu basabasa sɛ wode toto awade a yɛhyira so wɔ asɔrefie no a hu sɛ asɔrefie de bɛ sɛ edubegu no na efie de bɛ sɛ baako ana mienu bi na eguo saa na yɛ nanom adwene kyerɛ awade ka busua bom enti wofa ba anasese waba kwanda ho ne nyina eno ye fa na abusuan wade nti sese nia nana kwabra wusu wo fa ba wo ho kwan so ware no anase ukọ papa busuan mu a wo papa nua ba oye wo sewa no ne ba ono so ho kwanda ho se wetimi aware no afa no nana utimpatro jina so mama obi asend message free Australia ya wo se and I was o wale wo fa ba enye musu yo enye musu na me kan say awade no ankane no na eka nipa bom eka busua bom enti ade a awade no nya say bia enna munkunti na ye wade na so obi baba ware mpanifo ye bo bi say se wo pe efie bi mu akofiri na se wo anya mu amfiri a na ware mu ba what I say wo pe busua bi mu akofiri wo anya mu ankofiri a ho kwada wo say wo ware mu ba enti wo ware wo fa ba umomusuo wo ware wo se wa ba umomusuo anka ne kra no se openin bi wo ba na se ne baba no ho fa otimi ka se mempesa wo betu nkosua gu abonten enti obehwe se ne wo fa ase bi ne suban ye na onu boti penka kra bia no otimi de wo ma no e ma no ware enti ha no achiwade bi anim musubo bi ya nso so enim ena enye moja fra nso so ananji tu se nana otimi pacho jina so ma me na yenko na frema no bia no nso obibi kafa eye empran wade no nana hema wadawro empran wade ka se empran wade ya ene se ase ne se emu nchechire mu nse ayo ne etifo empran wade no empran wade etise woni obo wa no ne ne yire atena be mfie dudu okra bia be mfie aduasa efie aduonu mfie du mfie nu se won fa ansa enko hu abusuafo na nitrase a empran wade ne matena mfie aduasia kra na aduonu na fa ansa nkoda nitrase no nkoda nitrase mse nipa bebre mfiase ise okoye oba ho ade ne ka se koda nitrase enti ne se won konkoye no ho ade na eno ye empran wade one na wododo kra na nitrase na empran okay yo ma empran wade okay na oti wadaroma yen samla so se obi ene obi ehihye empran wade na so moto se empran wade no mu wo se ne na frima kan se omutimi wudu ebia enum ensia ba komienu na se be ma ni frima ana se oba ni frima be ma na wane ne tin otimi koye kuna na ana se ontimi se ansana de tse de na frima ekire mu empran wade no ebia wakwa kotunsa se wakoye ehwani mu enu nti no akamem no sa hwani mu no sana wode kɔ no ye fe no akotoagyan kyese mfaso bi enhye de ni so enu de wode ba bɛbɔ busua na mane se ye hwehwɛ ye baba no a wo nkyɛn ene wo na mom se tie aseda no ema ya na kyese awade no enye nimu ɛwɔ mpanimfo anim nti ba na sa no se ewuo epɛ mu akunaye bia enim se oba no pa ebia obaka se ne man nti na mom no se ye hye oba chinchina ye hye ne kete se ukuna wu nti babe ye kuna no de yentimi nhye oba wo sa akwa no so kopem bra be ma no be ye oba no ho ade nti eti aseda no eno na sesa efiri empena ene awarepa entemo sanse empena wade ye no obo no odi kan kokutu nsa koye hwehwe animu no kokohwe animu no wie akoto agya na busuafo no ye begye anom na mom no ti aseda no ema ya ene enya nnane awarepa nti eno no sonso ya eda awarepa ene empena wade entemo nana oti de mechere ne se
me de me ho example what I say me de me ho gina ho because me na me gina ho nti me fa say me ne ebia wo baba atwemprane awo na me de ma no esi form na say masa na me mafrim na ebia wo baba no say obeye kuna abusuafo pene so na so mo mpene so eno na meche say eno no egina dedika no abusua bi ho no ma ye beto am ba no say be ma no nye ne ho ade nti onye ne yere say nya ho ade a wonye yere wo ye mpena so enye kuna wo amemu nti say wo ye mpena de a wo ye kuna tirimu nti eno no na mum obi wo ho no ma ono ankasa ebeji ato no ho say enam kwada no a one be ma no wonu nti no opese wo ye be ma no kuna eno no akoto busua no ma busua bi ho no ma omo ma ho kwan mo ba no ba be kuna na mum no say ye aman ye amamre say kuna wu onye ho ade na bra be kuna no de aka memo no ye nyintum sa okay yo na no woti da se adofo amohwe me se ne na no woti asa acheche nsem no ye kan plan wade ne se woni be mate na wanye ho abere wanye ho ade ababru kira se etimi ka se partnership matena se na plan no partnership se matena se na maye da mawo no obia yemfa ho kwa aban fi enkoye sisan people na se amamre kwaso no obema no entu tunisa nti se opese ukunu tiasa na so yere tiasa na opese oye kunade a ba kufi na opese oye kunade ene ahobrasem oba na wabra won wase na oba bema na yede ahwe osuban ene woni ye the biosis two tables wo de aduane besu a nya abrecha wade bi bosi na ye de aduane na besi wo na plate no bibia nkata so eso bi di edi woni sa abrecha de anytime da bi akan fo yen wale sa na no woti yanko ye Dwumadie no yemre no producers na ma me say ye time no kwaso apa ho but say na obi fresi moniti no ye ko yasemba akopɛ ho na ye di Dwumadie ni nyina no aba na wiye ye ka bibi ti say kanchema because da se bre jamra ofiri mu atunu bi se kwanchema unti na me ba unti na mo de so ama me pacho ase ne sen ye ka se me kanchema ani me kanchema ene ababa wawi ase ne sen yo twimemo ne ka se kanchema ne nyina ne se kanchema no enhada nye awade ena ahyase no krampo no enye mpenatwe na emu eyemmoa yemfa se be ma bi ekoko okoye dwuma ewukuro bi so okro no oni hokani bia efa se oni yere no kokodu na didie mu no ya na ayedin ama wo se ne mrante na aba no duane no ya na ye omode pa eba na sa no kono obeku mu no onene to fam ehwe ohia ababa wo bia na wo fa na se kanchema nti ababa wa no ne be no duane ama no obesisi ne de mama no na mum na bra ekoso no a ababa wa no eye na kono nkakra no afi no de asem ato nanim eba na sa no a efiri kanchema no so etimba beda ne mpena efi mpena no so eba etimba beda ne awade nti kanchema no de ahyase no eye mmoa wohia firi oba bi ho ma oba no de boa wo fa waduane no ene wasetena mu na nam se emema ya du me bia ya na yentimi enkomu nchi no nti no yemfa ne ma nchi no yenye hunu se oba no ne tusisi atade mu kakra nufu sisi atade mu kakra na yadwe kabom afi na yakoyenim ti yenim ra ye so no na wawa beda ne eyere yo na no weti yedase adofo se na mu etie ye Sankofa Dwumadie etire nsem ne chiche mudu ho ne atro se akan awade no kanchema se wote se kanchema obi ka se kanchema na se kanchema kire se mefa se ukrom na chiche ni bi ya transfer na ko ofenso ya transfer na ko ofenso na chiche ni no wo se chicha fonso de omukokrom ompem ba wona ya ka se omuhote no na o se o ye ponsukra besimi no ma me be ye aduane ma be konsu ma me sawe ade no ene fe no se kanchema koko crash ubo se kokro bi mu a ono so sa
ohofe onye se wo mesimi no mama me wo meyese mama eno ne friend kanchima enti yakoda na frema so ne ebisa se na frema osisu no ne kanchima wo hu bi da anase obi di ne ye kanchima da na frema wadawoma kanchima wo esonyu no wadawoma koko krachi bi anase chicheni bi headmaster bi edo ye kanchima da na so wanfan ye sada me pacho kanchima bi ye bi ma obi adade na eyi ye fie no wo ekwa ho ti ebile bi sata nkra na misha na omu betu ensuo ya ye pombi bi enti no na omo ho ni nya aduane di me kokoje omu sika na me tobo de na mpa pesi de ma omu tende bi bisa no de na se obi afa me kanchima se na mma na aduane de mbacho bi nye bi da na mpache kanchima no hwa akan mu no eboa nipa eboa mabawa no anase moye kanchima no se te se de na otidi ka chire mu no bo ho a de waba no na bia wo ya abrantie ya wo nso aware na nti no wonire na waso aware kra wonire enti wo basa na ebi kra na ne de anya abonten kra nko bo ho efiewura no kra no wo ma se fiewura no ba wa na ba mu wo ne baba ya bi wo na se ope teacher ni na se ni pa kro no anye teacher fo nko a ene tete ho no ayi agriculture fo nyina ne ayi survey fo no na omuta akụkọ ngrase enti bi okona akohu nipa ne saa na ana fiewura na mu kra no we ya otimi fa nti se ne ba eno aduane ema no di kwanchuma ne de enye se bia obi owa abonten kra nko se nipa no otifie ho kra no no penasem a otimi ya kwanchuma no na bia efiewura no kra hwe na ne ho dwo na ne ba bi wo ho na ne ba no so ho dwo kra na otimi ya na ode ne ba no kra ma na ware se nipa no ba ye no ho dwo na efiewura ne ma no so se de maame no ebesi ana papa no besi obi o ne be fa no sai sai ne ba no na so obe pa abonten kra kofa obi die otimi fa nipa ne ba de ye ne ye yo na frema yedawase adeshimama yase sunsun pe na so honam na ye de emre ye nyanke beto aso enitin ye ka chem se wo pese o sponsor Dwumadie na ye de bana na wo pese adofo hu eye akan ya wade anase Sankofa Dwumadie na ye sro number ne da ho so wo pese o sponsor ya otaye chi awo bibia mu na ye cheche ye manoma omu wa bruchira ase ekwan a wo ene me wa wo hwe me eni de o tie me ekwan a ye fa so ewale anase ya mamre sebe ye ntontwene ne ye nkofa akwasibroni edia ye betuma fa akwasibroni die no edia kan ye den ba se ye fo akwasibroni die no edia kan ye den na ya ye den ya to ye den na attraction den enye nti se wo pese oboa ye se ne ka na Dwumadie no ekoso ebie betena TV so bitime di Dwumadie no be se don hwemiu no me ka se 2 hours yes number no eda ho no obitumi afre na wa ye de waboa ye na Dwumadie na ye de akoso ye be wie kura no mema eye mabedwafo yi omude omano asem be meet ba ko mama omu kura ye meet mienu na omude omu nsem a ompese omu ka kire eye adofo mu hwe yen eni afutu a omude be ma eye adofo mu hwe yen na no oti me pacho ansa obeka wasem retwa to kura no odofo bi asende me message eye okyea me kwakusebe ofiri osfra ase ose o she Dwumadie na sanse o kasa no ka bibi se akan kuro no mu no se be ma fa ne yere oba fa ne yere chi a yen yede yen kase okobo adwaman ne kase wiakire na se ne se yo wiakire no ene se be oba efiri ni kunachi no ne be ma foforo ehia ye kan se o de be ma no akire wia on se dwaman no ayeka no se ne na mafo nsete dwaman so ase no eno nko yen twifo no ade e fe na dwamammo ene se oba be fi ni kunachi ene be ma foforo akwakoda na mum se oba no onikunu be ma no oniyere omuhia yen enye achiwade ema yen akanfo no ena yen twu obi asonso e wo sa akwa no so
na emu de hwehwe ne se ba na sa no a yetu omfo se omopa omware esan se sa ahwene atempani mu a ebi nyara nti wi akira de ne se oba afiri ne kunachi na wone be ma foforo akwakohia na de na me ka se ma yentamodi ne se mo nyina mo wo suman ase a eba ne sa no a ye wo bi references sipe etimi enya oba no nti se oba no kan na numu nsem enwie ya na se ne waye atia ne kuno no se onkan ya ahoto de ahoto onya bida na enam se oba bi esuro se obewura sa ate bia no munti no oba bi aso hwe ne ho yie atwe ne ho firi wi akire ho nti ye ka se wi akire a ne se oba bi afiri ne kunachi ene be ma foforo akwakobo dabu na na woti wadaroma anse be so Dwumadie so afutu be na ade be ma yennuanam Ghana for titru asantefo a yato yamamre ato atwen na yakofa eye ahoho edi yo empanika se me se achia ne mui ne desia bebu nyina se ye hwe adwapade anananom de ma ye ne esombo pa na amamre foforo bi nam nyansa kwa so ene anifire kwan nyansa kwa mpo amenka se anifire nko ena nyansa nko nti omonam anifire kwan so adada yen agi ye tumi afire yensem ede omo de no yente ase aba hye yensem yenhwe bibi te sa wade se akanfo ye ware a ye bo ekaka kra bi sanse ye dwene awarefo no ho ene hwe se wo ye wedding ba ko ahwe ka wo bo akama mu no ye mobosia fa nye oba ho ade enso ne wo ye wedding ate so ko bobosia afiri bank sanse wo sika nkwa entumi onwie no ne ka ba bedi awade nanim awade bia so ho bekọ a eka edi anim bia no bebia na mo bra no asinitri ase ndi se tumpan da hokrampa na okwa kotia so nti mesre se bebia duro no moma yentu ye ma ne ye nana no mfo na ye ma ye ni mra ye ho so na kwani a kwan papa na nanom hye to ho ma ye no yemfa encheche ye ma no omonti ase yi ne sanse wedding no enye ya amamere no edika enam papa nti bema bia obekwa wade ekadu animu bia hu se obra no nhunu so nemu ma ebebem eyire so wo ba behwe eyire ba no ba be yare no ka bebre sika be na ode baba ode ebebo bra no meat pie kwa ampo ye makoma ha sa na abetu ya fanta mai cola mai nti ebesese e na nam de no eti ya ma ye ni emra ye ho so no man bia obeto amamra twena kofa obi de bia no te se obi a wayera odwabo ase te na kakra meka kire menuanom eno no yo na no woti edawase yo adofo ahwe me we oba na so ye be ma titru yennuama no mamomfo so eye mema mo no motena a omoye mo kanchima no se chinchina omoye mo wedding enye ye amamre wada se enye ye amamre ye amamre ne se nka be ma hu na obede oba akoye ho ade be ma na tutu waka ne chacha so no fra ne ntuma na de se wapa ntuma miensa mienu bi no de gu ye kan tetene ye kan trunk na o de gum na wapetoma bi wada se na o de gum ama na se wada be ye ho ade but ene no oba tmisha be ma se kobobo sen fa ye me ho ade because wedding ye koye no me hwe na frima na frima ye so ye ohima wo Dusseldorf Asantemai Royals no wo ska oba me to nsa frɛ na obetima brand best bia be 200 euros wa hwe oni beti no na frima kra ama na the best bia 10 euros bi da shemri pum da somo bi wa boka so yanko ye comment kakra amanfo atro ama ye Abigail Bema wase midamase bebrebe eni Dwumadie a moye de moye esopa mungusu ana moye de momaye hu yamamre nti Abigail onso ye de wase na frema wadaroma maminso mu na ni de nu ahobrasem emre na so onso afutu semben na ade be free Germany Dusseldorf ediama Ghana for ene titru asantefo omowa abrochire because ye hwa say abrochire for na yato yamamre agu mo yo meso mafutu a medema menuanom ne ye manom ewo yaware ho say aware ya ma say no wa ubotomu no ana wabusua ni bie no untimi nware eno na ama obehwe na be ma bi
entimi nwale na niema basabasa se enkura ya yere wo mo yerepu wo mo no na na dɔɔso no enti no awale no sabi mpredua se nya se ye kwagye awale a ye be hweda wo entoma bi se abusua nyina etwa ntoma fufuo ana ye twa ntoma kokɔ ana se gold de akɔwale di obi awo bia no otimi di fra de koye ne yere ho ade enye nhye se awale no ye yi sika kakraka ne de awale di ana se bia be ma no ebe hye oba no ebi a me ho nson enti no for sika mame na me fa nkoye ho ade eye ntoboase ye be man kakra bi a obenya bia no abusuafo so ye ma ne maame no no ma ne ma no sabio ba wo be ware a ye nton ye ba emfa ma be ma oba be fa wo ba no na wone na kwa akobobra ama sabi mo so bonya mo ma no so mfaso enti no nye se obi be wale oba ho na ade eka wa bo wo ba no firi enkola abrem ade abenyini no wo ba be chinchim ne nsa agisika no ho ade ye no yika ye ntwabo ma obi be ma na komamu no hwe ne boto mo so maame ana papa ebi a ade we na me nso sika we na me de ba na masom enye so wo be ye se me de ma bo me ba no ho ka enti no sika sei na magye nipa no oni bi na wokọ akọgye de aba ana abosia na wo se wo so wo ba na eba na nya ni gie bi na oni ni kunu no omo ba benya ni wura no a ne sika wo no ho no ono so ba ba yeyere no abagye ni sika enti misre aba tan awofo nyina ne ma yesi so se awale no enya ade bi se yeton ye ma ana ye nua no na de ma nipa enti no awale no momi yantu ebo ase ne yemfa ya mamre tete hode na wo maame abusuafo eno papa abusuafo kakra na wo behia na o ma wale na se bi a party bi na wa wo sika na so be ye dia na ya wale no ya mamre no enye se ye wale wi age se ye party wo ho se de ne no ya sesa ya mamre no tete ho awale no nye bibisa ohia ni bia wo ne yira na se ni kuna otimi ne wale ema ekire no wo okwa wale foforo no kura no na sabe oni sika enso omo tena se ware a enhira ba wo ma wade no ti misra mo abatan eni menua no ma mu tie me nyina tete ho aware no ena nye sa enso no mpanyufo ware enya wade ma nigie enya mfaso de bo wo mo bra enti no futu a me de ma menua no ne ye ma no yo nana frima ye da wase ene afutupa wa ye de wodi ato apete wie ase amansan nyina odofo ahwe me nyame nhiraw se onya adagye na wo ye de wo hwe ye Asantema Europe TV Dwumadie ato ni din se ye Sankofa etrensem etrensem no Akan awade mi ya me Dwumadie mi di hu chia me no ye frɛ me Samuel Kwame Boaten ma hu tedi no ye frɛ no DJ Sam me wo Ostra na ansa mekono ese me do me da adofo bi ase Kwame afre a ofri offenso wode sheba me da wase se wotena mfidi nachi na wochinchim bibia ma sanso na meko Hamburg na makoye Azik Edu wono so etayechi a chese munyina ye producers meko Holland na madam nua baba akopɛ ase abna bema no fotabraba o chese wada me ma ba ko emu komode ja o me yadwani di na ja ochenetene ye wakan ye nyina bom se ne mane ye a woni ye nyina ye de eye aduma abran nyame hiraw mechia Holland ehima na nasewa I na wache na mame odofo ahwe me wow se wadade nso na wodi internet no wo share video no na ofre ye bia no so nyame hiraw aho se won se wo mra emaye me mra ye ho na Asantema Europe TV no ye won sem bebrebe ye de bema wo afi ne ahye Dwumadie na se
afeni ahye dwumadi na ase na Mr. Monfa number na obi fra obi tima fra si so no ento o ma me ebia afena obi abehwe dwumadi no se wo hwe akan awade na bibi kire wo so a Mr. number na da ho no wo de wo fra me na wanyame a ye voice note kasaguso ne bisa question bia won te ase efa akanfo ya mamre anase ya wade ho nsem no ye mame na ye de kwakoma ochiame nana oti awo Germany na de won te ase no na wo hwese ne no oba obiye ano ama wansa na ya hye yedwumadi no ase sanso na me pa cha se wo pese ye ton wo no mama wa anase ye bo wo no ma ho dawuro ewo ba bia wo bia se wo inresi abrochimama ba bia me kasa abrocha unya free Ghana ko Burkina Faso kra ya abrochiri because watra border and so bitimi afre number we na adekra woton bia no fra waka kire na ya bohu dawuro se be ya amanfo so bitimi ayede ehwe Asantuma Europe TV na omotimi ayede ehu se enipa simasi wie ton ade ebia abrochiri enipa bebe obi wo ha wonima wache ye because awache enye is say obi timenya bi wa ase edi ebi nim dokron eyeden enkra dokron ni nyina ebia na obi ye party obi nso timi ye decorations obi ye party a obi timi etimi esese honom ni nyina no ya ye ready say bitima bohu dawura eyeden ama sanso na se wo wale na pese Asantuma Europe TV ye me fa na wiasa mansan nyina enhu a number ya so bitima ye afre me pacho monfa number na sa da ho ma Asantuma Europe se ya to ye sa afre adodo nyina se bia wate Asantuma kuo wo kuro bi so na yente wonka obetuma fra number wi na pese obeka ye ho na nyina kan ebon se asantefo a ye wo Europe ase anase inresi abrochima mu ha wetuma fra number wi na ye no ayede akasa na ye dema abeka ye ho because ye nana o se tutu bema ba watine kokko so na mekasa na mapeja memu wase yema ya sante sem ye de ehun hia ye esene bibia wo ya santini a wona ma obi ehun se wo ye de asantini adentina ada wo mu ya sante wo mu kan mo ye a na eno mu ye free but wo ya santini akeka se ya santini na ase ofele edenti mo wasante sem ehun ye de ehun hia mi a me dwumadie me tena ase a na se me ye ochia me wo dwumadie se na me kan no me din ye Samuel Kwame Boatin me wo Osra ma hotidin edi DJ Sam nyame hwe bibia so na wo hwe se ne no ye besa ye de ababiem me da obibia ase